Abusuafoɔ mu obi biara kɔ baba Sogyaman Sika Fie so ɛna Sogyaman TV so subscribe to channel no ma me like video no na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no bi na yɛn nyinaa atumi de abom. Yes, ɛne yɛ Tuesday na yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for anɔpa game no ɛyɛ NLA VAR Tuesday nti yɛnhwɛ setup wei ɛyɛ transfer from international event number 1391. Mehu so ato 31-31. Owie ano amount 16-16. Owie ano amount 12. Owie 12 a ɔmɛto 30. Owie 30 a double 56. Owie repeat no fetwa 90. Owie deɛ a ɔse yɛnkotwa 52-28. 5228. 5228 ɛwɔ hɔ. Kama. Okay, so setup yi mebɛkyerɛ wo ayi bi wɔ ha. So abɛto 56 nso ɛwɔ ne soro ha ɛde abɛlock event no. Yes. Na setup nankasa kyerɛ sɛ so wɔto 30 owie a 56 repeat no. So otumi repeat ɔto 30 no ɔbɛbɔ 56 repeat na owie a ntwa 28-52 $2. Owie a 32 ɛyɛ free banker. So na me confirm de ama wo. Yɛnhwɛ current na woba current na sei na ɔbɛhyehyɛ no. Ɔbɛto 35 no ɛwɔ ha de ma yɛn. Owie 35 pɛ na ɔbɛto 16-16. Owie 16 a ɔmɛma wo 12. Owie 12 a 30 na ɔbɛto hɔ. Owie a ɔma yɛn 56. Owie repeat no ɛna ɔde twitwa 90. So nti wohwɛ ha no ma once 56 na repeat na ɔde atwa 90. Owie a 90 no repeat na yɛmfa ntwa 28-52 no ɛwɔ hɔ kama. Yes. The event we ɛso yɛ kama paa because 72-44 ɛyɛ moving numbers ɛna 90-44 nso yɛ moving numbers ɛwɔ so. Ɛna ɛsɛ ɛte 52-28 no nso $2. Yes. Nti probability sɛ event no ɛbɛkɔ no ɛwɔ soro papapapa. Probability na ɛso probability sɛ ɛso bɛto no ɛwɔ soro. Nti pɛɛ me event no na wayi either 44-72 atwa no $2. 90-44 nso atwa no $2. Na wabɛtwa 52-28 no yɛ $2 no so wabɛtwa no kɛse ɛwɔ so ɛwɔ hɔ. Yes, na abusuafoɔ sɛ wopɛ sɛ wotwa any NLA game a yes ɛmfa baabiara mese bla Sogyaman bla yɛ akakyea. Yes. Na yɛntwa wo game ma wo kama. Aha na wodi a assurance sɛ wo sika no yɛ save no ɛyɛ 100%. Yes. 100% sɛ wo sika no ɛyɛ save ɛwɔ hɔ nso. Yes. Nti mu numbers yi mu biara bɛfa no yɛbɛhwɛ na yɛatwa ama wo. Sogyaman me nso me number ni sɛ wopɛ sɛ me ankasa metwa ama wo a me nso mefa na metwa ama wo kama. Na anɔpa game VAR yi yɛma 25% commission. Nti writers yi mu biara wode wo game bɛsɛnde no 25% commission no deɛ wɔde ɛbɛma wo ɛwɔ hɔ kama. Na nso watumi atwa kɛse na wadi bebree nso ɛwɔ hɔ. Okay, yɛnhwɛ second setup na yɛ second setup no. Okay, yɛnhwɛ ɛno nso yɛ transfer from Centenary event number 1381. Mehu nso ato 58. Owie ano amount 55. Owie a 34. Owie ano amount 30. Owie a 56-33 na wabɛto hɔ. 56-33. Owie pɛ na wabɛto 56 no na repeat no. So na 56 no repeat ɛwɔ hɔ kama. Nti owie deɛ a ɔno nso sɛ yɛmfa event yi nkɔdi. Na yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha yi. Wohwɛ event number 1389 no nso a wabɛto 30. Owie a single 5. Owie a wɔde alock event no ama yɛn. Nti wobɛba na yɛ 28-52 no na ɛda mu wɔ hɔ. Wɔn sɛ setup na mekyerɛ no ɔto 30 na wabɛma 56 na repeat no. Owie deɛ nkotwa 52-28. Owie a 32 ɛyɛ free banker na ɛda hɔ kama. Nti 52-28 no deɛ mesrɛ wo sɛ twa na wotwa na watwa amiem. So adehye 80 wotwa na watwa amiem na ɛbɛto
5228. Ɛno nso yɛnhwɛ current no. Woba current na ɔbɛhyɛ aseɛ wɔ event number 177 na ɔbɛto 58. Owie a na ɔma wo double 5. Owie double 5 a 34. Owie 34 na ɔbɛma wo 30 4 box position. 30. Owie 30 a ɔmɛbɔ 56 double 3. 56 double 3. Owie a 56 no yɛn repeat no. Yɛtumi repeat no deɛ a ɔsɛ yɛnkɔtwa 5228 2 direct. So 5228 2 direct. Na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no. Nti this 2 event no ɛna yɛka so ɛni na yɛde ableki through. Nti sei na yɛbɛnya for the full game no. Ɔsɛ yɛka 2 event no bom a due to 2852 na gu ha no. Nti yɛbɛ abɛnya 8 numbers per mu na yɛabɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 na yɛakɔ for yɛ 2 direct no 2852. Mɛsɛ ɛbɛto o. Nti wotwa na watwa no kɛse na ɛbɛto. Na yɛakɔ for 28 as a free banker. 28 as a free banker. Nti twa bi na ɛdi bi. Na wobɛtwa na wadi nso a bla so gyaman bla yɛakakye ha. Aha deɛ wonim sɛ wobɛtwa game no a wo sika no ɛyɛ save. Yes, ɛyɛ save. Ɛmfa nkɔ ne nam baabi. Na kyerɛ wabɛ complain sɛ so gyaman na wokɔdi loto wɔ ha. Mesrɛ wo sɛ nipa koro no nyɛ me ne nnɛyɛ adwuma. Nti baabi a wokɔtwaeɛ no wɔntua aka a hwɛ kwan a bɛfa so agye wo sika. Yes, wobɛtwa no wɔma ha. Ɛna wɔma complain sɛ nipa asoma asi wotwa game on hɔ wadi wɔntua wo ka a ɛno no mewɔ control over the machine. Nti menim kwan a wo sa bɛfa so aka wo sika. But sɛ wokɔtwa no obi hɔ aside saa numbers yɛ wɔ ha yi na wobɛ complain sɛ bia nipa no wɔntua wo ka anaasɛ yie a sɛ nipa no ɛnyɛ me ne nnɛyɛ adwuma adaroma. Meda wo bibia ase. Nti fa game no na wo nso ɛdi bi. Yes. Na mede WhatsApp channel no me postu wɔ comment section hɔ. Yes. Nti wobɛtumi afa na wo nso wajoin ne. Wo click so a wobɛtumi afollow channel no na kyerɛ sɛ wo nso biribi a yɛbɛ postu wɔ hɔ biara no wo nsa atumi aka bi. Nyame nka ho ɔma yɛn kwatenten ahode wɔ mu. Bye bye.